na wakimu enso yehwehwe bia yehu mu na yede wakan akatia sefo na yede ebusua atiasia ayeyi koto ne de ma wo enkampo koto ne de ba wo enna no pe ne ye kan se ayeyi kan ensuran kan ipejan kan mutufo ina mo me kan amen amen kazi ya pa ko na ye de bo pa kazi amen bebe o Father Lord, I shall let my voice and pray. Let that man fall and die in the name of Jesus. Pure and the vampire. Yadadaba, Shadadaba, Yapandaba, Yadadaba, Yadadaba, Shadadaba, Libandaba, Yadadaba, Shadadaba, Yadadaba, Librandaba, Shadadaba, Yadadaba, Yapandaba, Yadadaba, Shadadaba, Yadadaba, Yadadaba, Libandaba, Shadadaba, Yadadaba, Libandaba, Yadadaba, Shadadaba, Yabadaba, we yesterday in the name of Jesus, ain't the man, ain't the woman that don't rise against our progress, we yesterday, you pay on upon shot, you vampire, and that you Yadadaba, Shadadaba, Libandaba. Mami Piawano, Papa Piawano, Brother Piawano, Espidie Piara, yes, Sumamau, where yesterday, you pay on over fire, take your crew, your trouble, Yadadaba, Yapandaba, Yadadaba, Yadadaba, Piawano, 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 Yadadaba, Shadadaba, Yapandaba, Yapadadaba, Shadadaba, Yadadaba, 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 Yapadaba, Yadadaba, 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 Yapadaba, Yapadaba, Shadadaba, Yadadaba.
Nakache Awurade sɛ yɛ ne pɛ ɛne n'adom ɛne ne humɔborɔ ɛna aso yɛ so anapɛ na abasa kɛseɛ ne kita yi mu sɛ nyɛ ɔno n'adom a anka yɛn sɛ mfata anapɛ yi ne mpagya ne ɔsɔreɛ no ne tumi n'ani onyam ɛmɛso yɛ so anka yɛsɛ yɛn ka ho nanso adom bi arakwa anapɛ na basa ne n'ani onyam no ɛnyɛ kɛseɛ owura yɛ kɛseɛ da wasio onipa biara watɔn ne kra na onim sɛ watɔn ne kra miwura papa anapɛ bɛboa no wate ma ne nsa nka ne kra odwumayɛfoɔ wura ahene mu nyinaa wura ɔbaatampa Israel Nyankopɔn nea woka ɛne yɛtie o nea woseɛ ɛne yɛbɛyɛ wura anapa nhyira nka wo din no ɛnonyam nka wo din no wura anapa yi ɔkra bi a yɛatɔn na wonnim sɛ ɔno atɔn ne kra anapa gyene ma me fa ne kra ne sie mɛmma kwan mmɔbɔneyɛfoɔ mfa owura me daa wo anuonyam ne fa ahodie mu nti agyinifoɔ nyinaa nka ame kɛse paa na bɔ wo nsɛm kɛseɛ tena ase ma me ka kyerɛ oni ɔte wo nkyɛn sɛ papa bɛma yɛ ayɛ adeɛ bi sisi a o ka kyerɛ oni ɔte wo nkyɛn sɛ yɛbɛyɛ adeɛ sisi a amen hwɛ anka wo anapa yi wɔn ho keka nko ampo yi sɛ ɛyɛ soronko awurade pɛ ɛna obɛtumi akyerɛ bɛrɛ a yɛnsom no ne yɛmɛ nsom no ɛda a ɔhyɛ su sɛ ɔtɔ nsuo agye sɛ wɔn a wɔatɔ Nyankopɔn ato akoma mpɛ ne tumi fa mu kɔ asɔre yɛn nso a yɛntɔ ne nto yɛ akoma mu no yɛntumi ankɔ ɔno na otumi kyerɛ asɔfoɔ sɛ monkɔ holiday yɛbɛyɛ adeɛ bi sisi a nyame ba wote ha wo maame ka sɛ menkyerɛ yɛn bebree te ha a yɛtumi tɔn yɛ kra ɛnso ne yɛnim bɛɛ mesa ketie mesa sɛ so gyina menkyerɛ wadeɛ sɛ medeɛ ne nan ɛne ahama yɛ hata so adeɛ yi ɛkyekyere ne nan bɔ pile no mu a ɛdɛn na ɔbɛyɛ obɛtumi atwa no akɔmeboa onya sekan a ɔntwa mepatɔ pay attention wɔ ha na di nsɛm a meka n'akyi obɛtumi de sekan atwa no a ɛdɛn na ɔkɔ meboa na krakye ma ɔgan ne mmra fam obɛtumi atwa na ɔkɔ na mo sɛ mefa arrow grass wɔn anim arrow grass ne chain no wɔn anim saa chain no ohwɛ tipa cars no kora bucket no ebi kitam sɛ mefa padlock na mefa arrow glass no na me de ne nan bɛbɔ adeɛ wɔ mu na me san de kɔkyekyere baabi a obɛtumi asane obɛtumi de sika no atwa ɛdɛ nti no ntumi fa sika no ntwa ɛdadeɛ nti padlock no nso a woni key bɛbɔ a woni key until sɛ wokɔhwɛ nea wɔ padlock ne dɛn nti nipa bi a woteɛ bia you need a special key to operate si yɛka se yɛde abɔ mu ne yɛde papa wei tena ha wode tena se nsuo tɔ ɛbɛhwe no ɔntumi mfiri a awia bɔ ɛbɛhye no ɔntumi mfiri until sɛ ɔbɛnya safoa no a yɛde alɔke saa chain no ɛwɔ ha yɛn bebree tumi tɔn yɛ kra meka me kra ɛda me mu sɛ nti yɛhwɛ kra a wɔtɔn wɔ kra no wofi sɛ celebrating fo nkwa ne kɔtɔn wɔ kra
Yen na ye na masase so ye ni wo so ye ton me ka me kra da mu se oba no ka wiase nyina me mfa nche no aba na de ache no why dey wo se wo ka wo kra da mu so oba me mfa nche no o kra no waton wa negotiate wo kra ama spirit bi obetima dey e operative enti opa or the key any consonson ne kekere wo nan na wo nsa bodua ni mu a ona safo ne ne dia enti sa asofo ye ko sane ma firi hɔ a onto se ye kwa hwɛ safo awura ne a wo ka asama o toye no chesi ko huna so de safo ayi dai amaye ka che wo ni o tete se bra ho ase aja hantan jai dwe na bra ho ase na wo yenye obia oha yenye obia yaka sunsun sam no na de wo ka honam ni asem da ba na ne yebedu ade na wo sha ase a wo ko wani mu no wudu ha na sunsun no ha na ejina na se bra e na wo baaye na emo unya akwan se wo bewura ha no e na obi fra na ada ne wachi nti wasa ni opese otamade ni firi ani watam ko onka ho bio obesa pressure ase anso abedu ba bia ade ni si tiara me hwe Christopher life bia na ye mmobo because when agi tu mu se me pesa me de me ho me pesa me de me ho na me nsan ko saa we ni bio oha ana ujane ko to adifo se difo jeme me na me ba ba je uno se me ko we ni pokita konson ne safoa me de aba ya bie jine kura ni yi o se me ja me humu masako ye nfantu bible say so mo kono mo ba ne wanya ba bia oba nya ne nko na e ba wo entina me pasa me tum wa me no kasa within 15-20 minutes ma wie na bi sa ho se o kan wo an wa ton mo kra na na wa bi sa ho me ka ho a wa ton me kra no me ka ho bi wa hwe symptoms no be hu se na sitiye malaria chewa ema wo oni padua ya ya abo antuntum entuntum openampa o obi da bola bi achi na ntuntum atu afiri ho na wa baba we papa yi na wa atwe ni moja na do tumi akotu nkosua ada ne wanwe ni oda bola no ho no me akra ba bi wo me koba pa na ma yare sa so ngole ba bi atuntum speakers no me wura ho pa me yare sesia because of ebi so ti gota ne hu didi oyo okay me wura ho pa ne manya code me yare ba 1 week inti se me ni obi nam na zongole ne ekoto ade me paake me ka no wo soro na ma twe ni pa no wo ka nim me se ho me wura ho obi so ti ho didi o sa wo kra mu nya duru na ti asase so aya ma wo sunsum sam ho nyia papa di ni nua bae no pressure mo fie e dey so mo de ne ba ho amfa na ba oba no frɛ me papa me srewa me nua ba me wo ha na me nua kura me wa na masabet enso afrɛ me so ya me ku adwae no ɛna mo ka kyerɛ se nipa na wu awie o me bofo be ka kyerɛ me se nipa na oda ho wu awie but o de kɔ enti me ba me sani o yare da ho no ana me friends e bra e ko nsa me se nipa na wu awie o me ba na me bofo no so gina me se wu awie o over few minutes 30 to 45 minutes enti koto 6 flower na fabra fa be kan na me hwa ade ye de kan no na fa ni kuma na koso si koso te sania ye lusu taye pompe no ana me nsa koto na kuma so e bom pam me kan se bi wo bitirim pe ene ba fam ana me se man aduane man ndi odidi wie ye pe akodi kan koto aches memfa wa cheni mano o de wa cheni mano anka ha no be wu ada ana me se man kan doko
na kɔfa car na bɛfa no fa no kɔ fie emi nim sɛ wawie meka kyerɛ no ɔfa no sɛ papa mpɛ sɛ ɔbɛhwɛ me nua no anaa because mbaa na mekɔtena inside because yɛaka kyɛm dada sɛ wawu there's no need ɔne ne bɔ nkɔmmɔ mede menim sɛ wawu nti ɔkɔfa ne car no kɔa within few minutes 45 minutes pɛ ɛna me se moakɔdu he ɔsɛ papa wawu o bɛs papa woyɛ serious saa ɛna me sɛ meyɛ more than serious nti me meka asɛm akyerɛ me nimni a meka kyerɛ wo abɛɛfo hyia no wankɔ bia mɛnkasa bɛyie ni hɔ ahohom hyia no wantene voice a ɛnkasa ahohom nni hɔ ɔko na woko no wontimi nko the battle you are facing you cannot finish it leave it to God ɛntare pa yɛ nyina adware yɛ nyina ahyɛ atare yɛaba na mmom obi bɛhyɛ atare anapa wei ne nipadua ka wanhyɛ mpo ankɛyɛ mirika na wokɔ no obi wɔ anim a ɔgye abaa no de akɔ woammɛdu hɔ a wontimi nkɔ the baton you are fighting today is not a baton you know it because certain things are not all right nyama bi wɔ ho ni sɛ yɛ pɛpɛpɛ why are you fighting the battle with that you cannot finish it ɔko bɛɛ na woko a wontimi nwie nso na afere sɛ wobɛko awie mepacha won't pay attention with that ɔko bɛɛ na woko a wogye ho di sɛ wobɛtumi awie wontimi nwie enti ɛyɛ anantokwa bi wɔ m sɛ agyaama awurade mesi gyaama hwan woti obi awu kura a wohu ɔbaakɔtɔ pinka so abrɛ sɛ di na kɔ wate aseɛ yɛnte aseɛ sɛ baabi a ɔtae wɔ no awurade abasa yɛ dɛn awurade abasa yɛ dɛn yee baabi a mɛsi baabi a yɛ dɛn ɔko bi woko ɛnyɛ wahoɔden ɛna kikikikikiki wopɛ sɛ woko na obi ama wa mo diifoɔ at times when I'm battling with certain things me hwɛ na sɛ baabi a maduro no amana ne mu wɔ dɔ a me sɛ awurade fa papa fa wei deɛ ɛnyɛ me ko understand yourself believe who you are nea ɔko no a woko no woko no wogyae a obi bɛfa wo wotie me wɔ ha ɔko no a woko no woko no wogyae obi bɛfa wo brother ne nua no bɛwura ha o but mimi wura apa na mekyerɛ sɛ bra wo nua no awu na ɔda hɔ ɛha ho ɔsɛ papa woyɛ sure na n'anim nyinaa agyi mi but to me mimi wɔ fie na abɔfo bɛka kyɛn sɛ nipa no a wokɔhwɛ no wawu a certain barrier ɛni nkwa sɛ wokorɔ so nyama bi wɔ ha nyɛ wo business for ani hwɛ no akɔ but if you try to enter or interfere wobɛnya problem wohu me saa de anya me business menka ho asɛm meka asɛm kyerɛ a me say I don't believe fighting against somebody me need saa time no but da obey wagye so obesore tia me na saa da na obenya problem I'll crash you me crash you so me mo say me na me crash you anadwo na about 12 to 1 me move to amusie makotua coins me ntua sika kese enti me nim saa enti me ma makuntia wo a Christopher yente saa asɛm na say don't fight with your brother or your sister. Pray for yourself. Fight for yourself. Battle now okolo. A whole Moses on it Jafta ba awo. Jafta na nkasa oto no oni problem. But wo mo Jafta na kwala Moses a wo training no adan na wahwe mo wanyem wo ba no wanware no no wasankofo ba afoforo. Certain comments are not for you. Don't make that comment. Make wurade. Say ya me pa na papa we aye me say ade a me de begye no waton so. One negotiate so. Nti wo kan krada wo mu. Ahohoma ho that time in their superpower. On wagiko. Just Monday we me kwafo me wo farm ho sa e na krom ho nyina maame a wokom kane no okom sa ye nyina kwahwe tumi huru chance na so na yakwahwe ne abon nsema man sa wo anka baka say Satan free me so ko
me wɔ no ɔba sɛ papa mepɛ sɛ me san ɛkɔm biem na akɔm no a mebɛkɔm pɛ sɛ me invite wo na woba na wobɛtaa m'akyi honhom ne honam ani bɛtaa m'akyi wɔte me nkyɛn me yiri ne ɔno nso ni na meka kyerɛ ma me sɛ woma ma excuse because me mma asɛm a mebɛka kyerɛ no me yere nte because the barrier is not my wife barrier the bundle is for me I need to bundle I need to buy MTN and make the bundle and I'm so oh na ade na wokɔ asɔre na wo san pɛ sɛ ɔkɔkɔm ɔse papa mekɔ asɔre sɔfo no mehu ne ketekete ne ɔka nyinaa me nte nea metia ne sɛ amen ne yɛ nyinaa yɛkɔ fie she's ready to fight the battle yɛwo nipa bi yɛ abɔ mo so ma yɛ akɔmfuo you cannot take it from them until sɛ nyame ankasa change wɔm but won't hear say and I'm say oh mama so nim say me dey me baby a ebe news me baby a me nya na social media na den tina pɛ sɛ ɔkɔ back ɔse nia me hu wɔ abosunsum no mu no me ba me hu ne times 3 wa so down wiem and I'm say so ba ɔse me kɔ Pentecost ɔso be hu ne we ayaka we ayaka we nkasa ebi kantam na nka me fele sɛ me de me bewura ha no abasa kɛsie bi ɛna me ba bɛhyɛ aseɛ nso me hu aka yɛ honhom akɔmfo so yɛ nyaka akɔmfo yɛ nkantam akɔmfo yɛ yiyimu akɔmfo yɛ de ɔdɔ na ɛkɔm me chiwasa na mbisa me wura sɛ de asa na menka ɔse ka kyerɛ sɛ ne bo so ɛsom na ɔkɔ som no ɛna sɛ mama woni sɛ ɔsom wei yɛ wo bo so som na ɔkɔ som wogye tum ɔse megye tum ɛne nka memɛsusu sɛ to bo asena bɔ ho mpae no ti na mmom me bɔ ho mpae nyame bɛkasa akyerɛ wo sɛ twa sɛ ba so a ɛne ɛfa kɔ August menyɛ no June July yɛmfa Kaiser deɛ ma Kaiser yɛmfa Caesar deɛ ma Caesar ɛna meyi me red thread mu na me fa to nsa ɔsi anapɔ frɔ sɛ sɔfo ade na ade maa me na ɔpɛ sɛ memfa yɛ dɛn ɔsi mehu sɛ metu akɔ soro na mehu crusade a papa woyɛ a wɔbi so te ha na me problem nyɛ ne problem papa da bɛ na ba bɛyɛ crusade no